Audio Jungle. When ninja was animal movie, Munamum, Adia Bakupo was a Siwesua, Oman and Ninja, I had down bonus I tried in my ever, also. Don't care. What do you want to know 10 times a Chama? What's the crown who's so muscle in Ponaco? Me come will be out there, said it to himself. Young coupon, out here, and I drink of by Jesus Christ. Heaven, I hear come. On cars open in Padudo. Meso one day. So open the Padudo dia. Ngono a oba en conversation e nyina ko on fam da bia ntom. Nti asemi. And two, and mo bi na down say. Nyame won say. No akoshi say ni pa bibiri nyina. Me kan asama kire. No wapen so ni pa say ni nyanko. Say. Omo makani e omo ne. Sodom and Gomorrah, ni pa no say ni nyanko. Omo makani omo ne. Oye ni pa chance amro. Nti asam we me ka obi anfa nchiriti. Se wo ba na de chiro se mo ka no so ntimi mfa. E ba do hwe ho ha. Bra ni so anu akose. Including Satan. Was said when Uncle do we are seeing. Or ye general, we know the one question better say a pass of a general. The by Jesus of a general, and I say it as you to me, and you know what I interrade on per quantity, name more per day, quality. By the name of Yashi, Timwa, a Koshi, a quack say. Now the name of Chilem want to do, and and sister, late repentance preaching the ass of vanity. One tea in our being or union such a now, actually, only better in your part, the air catch will be our own far. One day will be far. One can have a fun by force, banana elite. A foot will be a little more be a far. And so, Sabbath, now elite for Swedish. Usikanene tena siye obeye nyina wie no kodura asama do hudie wo ho o tena wiase wan convangelism da bo hudie e ba no so no sire nyankopon so ma ne wiase bi preach odabo o me preach mo usikani bi on na bi evangelism da afi do o pacha o se ye ma ne wiase bi preach ana elite Israel di Eradi mo buru hu etue nyina ayefo mamu ye reka ya nya Ghana fo mamu ye nsia wiase ye nya wiase fo ya nya Ghana fo ye Kristo achidifo sujani ni warefo nso ne dantem na nso ne dantem nso ne dantem It's a yes, therefore, ye are for the hour and the funny Christo. Hello. It's our Kanya Bravo and your bravo for and your pet. One will name Yansa will yassi a Christo for. One or one will yam be a Christo for. And so Eric Camille say, Yenny, I done in Passia for. Amen. Se wo ba asori a osura dem a rewunan de tosu biem fa aseda ewuram de tosu biem wasese de no wasema enye fe
atade Awurade de maa yɛn atade nyɛ fashion ɛnyɛ life first atade yɛ pama nipa na yɛ aboa nwoma yɛ de kata no nti atade yɛ nkata ho ɛnyɛ life ɛnyɛ fashion the word fashion yɛn ti ase atade yɛ nkata ɛyɛ covering mo nhwɛ mi gyina yi sɛ ne mba na atade mɛtwa ha nyinaa atwa akyire nyinaa de asɛm na kam bɛka mɛtumi de singlet abi gyina ɛnyɛ atade ɛyɛ atade ba edisi ya mo bɛka ho asɛm sɛ ɛnyɛ nti mɛɛma o ɛma o wɔsɛ ade bi a mo yɛ no mo nyɛ ne kwan so 2 wɔtɔ mabɔden nti mo nhyɛ n'animonyam wɔ hefa nti ade bi a yɛyɛ no yɛyɛ de hyɛ nyame animonyam yɛyɛn nti deɛ woyɛ bia dressing a wo dress bi sɛ nti wei ɛbɛyɛ Awurade fɛ ɔbɛpɛ sɛsɛ dressing bi yɛ akɔ so wɔ Ghana ɛkɔ n'anim na nkwadaa bɔne na ɛbɛyɛ mpanyimbɔne nti nyɛ me mama nkwadaa bɔne na ne yɛbɛyi bɛyɛ mpanyimbɔne mesrɛ woyɛ bɛrima na wo dress a sɛsɛ yɛpam atade a atade no onni chance biara ɛwɔ no ho na yɛayɛ te sɛ obi a ɔrekɔbɔ buro no wayɛhyɛre wɔ atade no mu 2 trouser no so ne ayɛ te sɛ pencil fiaa na w'anim deɛ ne fua w'anim na ɛbɔ soro sei na ayɛ sei na wotu deɛ wonya chance wei nyansa bɛɛ paa na wɔ saa adeɛ wie ɛnyɛ advice ɛnyɛ biblical wei it doesn't glorify God ɛnhyɛ nyame animonyam mama yɛ nsua wiase sɛ bank nyinaa bɛkɔ a young guys wɔ manya adwuma wɔ hɔ wahyɛ coat kama so na ne trouser pencil meboa sɛ obiaa ne na obiaa yɛ bi ɛnyɛ wɔsɛ mama mu yɛ ni nipa dodoɔ akyi ne ɛnyɛ deɛ so far as adeɛ no abu nkyerɛ sɛ ɛyɛ papa so far as obiaa yɛ bi ne nkyerɛ sɛ ɛyɛ papa dress bi wa dress kura ɛmɔ yɛn hu sɛ wonyɛ noble person anaa bɛboa hali sɛ panyin bɛ respect wo ohu dress appearance kura etima yɛn hu sɛ wonyɛ decent and dressing fa woni kana ɛntoto dress decent ɛmfa nsatea ma asɔre ebi sɛ wɔsi yɛn ntaade enya mɛtiri sɛ mmienu ɛntoa ntwa wɔ mu ɛmfa ma asɔre dɛ na sɛ yɛn mɛɛma koraa afɛle yɛn ho yɛkata yɛ kyini yɛ so a mumu mmienu nwan deɛ na ɛyɛ ayi kɛse ɛmaa ne mɛɛma nwan na ne honam gu hɔ a ɛyɛ attractive sɛ yɛn mɛɛma koraa yɛn deɛ ayɛ barebare akata so a mu fam na mu bie so ebi a ɛbɛyɛ wɔ sɛ ɛsɛ deɛ ɛsɛ ɛnyɛ saa yɛn nsɛm o Awurade wo mɛbu saa yɛn atɛn o ko betumi asesa yɛn nyinaa akɔ hɛ one time wɔ so wɔnyɛ ɛsɛ wabɛrɛ ne kasa te wɔpɛ wɔn mu a wɔn wɔ Kristo atwene nko a wɔn ti sɛ Yesu wɔn mu akɔtena fie o ɛno na ama nipa bebree kɔ wɔn nsɛm gye mu no ma wɔnyɛ duru wɔn nsɛm gye mu na asɛm bi yɛ ka na obi a wɔfa ɛso ayɛ late obi a wɔwɔ nsɛm gye bi esu mi hu yanka so ayɛ late oyɛ ne hwee nie ayɛ ka wɔ honam no onipa bia ne firi ukom kɔka wɔn nan ase ɛyɛ wokunu dia wɔsɛ awadeɛ mpa yɛ ukom kɔka wɔn nan ase sɛdeɛ megyina ha yi a apart from nsa ɛne hwehwɛ ne kwan na mu awadeɛ mpa efiri ukom kɔka wɔn nan ase ɛne ɛfɛ na awadeɛ mpa ni kwan sɛ ɔyɛ ɔba a mihu wo bo so mihu w'akyi mihu nantu so yɛakaa ɛsim sɛ nipa mfa nti no asankafoɔ no Yona ɔyɛ fed up afei de ogyae ka omiara no sɛ de bɛsi ɛno nti ne ɛsom a Yona ɔso wɔ nkɔ no Awurade mekɔ kan nipa aso ɔden mede ɛmɛ nkɔ na ɔtwi fa aso no nipa aso ɔden ti mo mi hwehwɛ tete atempɔn no na egya na ɛba no abusuafoɔ yɛ na yɛ sɛ agorɔ die o
ejana eba sada bia ma ba mu bu onya besumu a bonsam ja na Awurade yi kyerɛ me na sa akenya me na me wura fi mi bia ejana yesiesie oso obeto bonsam na chidifo agogo mu no ba bia ba kan Bible ni bi obo bonsam bi bonsam ja eno wono obe ya asoden na ese jana me nka ho iteye Awurade ya se me bekombi because omu ya spirit no de sa de ne punish wo ntia ne ye akra Mons angels omu di so say ye o ye frɛ wo ba ye ne ye se ye hu nkwa ho bigu ye mu na ye okra asasefo na ye sa abo ye se Awurade suba ne de ye sensaso ba emwa enua ene abofo omu ne ye nyepe ti sa punishment no eye abofo a etie tuan ye de ko punish wo mo ye di ja de ko hye wo mo enya wo ba wa ma Satan be de wa de wo ko kasa ja ti wo yo wonam kyerɛ saa no na ayede hello wo de wo kyerɛ saa no na ayede o man ta de na yire saa o je wo anya nyansa be ni wo wa ba sa ta de wo be wura iso bi so na ya yire wa ne ya wura ma wo ti wa se to adaje so kwatana fi obi aso no wo twe na wo twe na sa ya wura afiru na nyansa wo Satan bi ebe na ye papa Satan na bi ebe na ye papa na bi ebe pa no introduce amani pe ye papa wo biase too much timesram te say boys na me wo so me be check mu pa mu kate sa de no emfa pense ma so le dress decent say bema bi aye hair no woman o ma hwe wo suya uni an to hwe wo suya dress decent they say be yet to school die ni bi ye buy be yet special ye be hwa mo wure nyina dress decent and san na waba police phone dress say do mu pe meboa soldier phone dress say do mu pe obi address die aban kan na ofa mo ye nya ya mu se wiase ye nya wiase fo efre na aka na kakitua bi na de obaba na nya amba obi a be ka menu ya nka nso na ye late mo fa nya hwe bi ti ya ka anopa ewi adumere na on fa afedie because ye ntimi ma so na da bi a one preaching eni be preach meboa enye yi je ka na on fa ne ye to aso obi wo wa wafa to nya to aso o se ye to aso man ni jawo ai say ye be ye wedding one day pen se Zion for ma one day na o de ye wedding Yesu ba bibiri be ko nsem kaka ne headquarters o kra de ne bubu na no tie ne o mu nkoye kro mu de doje enaso ai pictures e bu obi so akotwa no de abeto abonten just one day pen o de koye wedding no yetimi 24 omra no mai kaka buto bi ni bi omra no mai bi sa de na ye ka no painting na ye ka no oba be fani Jezebel Bible ni chire mu se no ye bayifo no okuru abayifuro no sa ye dwamanfo no ye niberefo no ye ahantan ono na sa wo ni wura ni mu first ana o painting na nim ehihye ni ti enti Yesu eba ya no obeka to wo sa asafo bebe wiase wieye mu no ne kurati no asafo wo nso ebeba no asafo baako saa honhom na fa ne Jezebel spirit no obekwa ko wura saa church ni asafo ni be bibia ye papa de enso ombe keka omani ombe penti omutiri ho atisi omuti abirichi to ase wo mo ba Jezebel kwan se on kire o masaf enti saa de no a make up so e oba bi manya kwawo nipo de ba no oye devil no ogura bayiguro ti se woni trosam no bi kwa kan no be kan kire wafa ebire bi kura no mate se okot lady bi sacherai o se oba bi wodi blade be kan ni achi one day se so wo tibia no o kan say o so be part of them monty na say no sacherai
ba enipa nyanya nti ase to the sense act na ya so hunu say de me ye de sie sofo eno ne ya na ye me ya no me be sa woti ase say so opa ni oni na hu bibi wo so say de hu say Awurade ye de ehwew enti de wo ya no nya ma wo so to bi beti na ase wakata so ye ne sta bi di doje na so ye wo pa me na se be gina me ye tobe ma sa kira unim su bia be ba kusu ye nyina edu papa na nimu a de ye Awurade yi ne wadi kira me fa de na me ka wa e peda mi se na me sensa wa na me ho pochacha me busu se che me na yin kafo unim asofo be ye mo bo woni a wo su no sofo enti woti wani eti dia do waje wo sofo na gina wa wo ti no awe na awe unim sa ye Awurade na awe ne nimu wana awe ne nimu de che ye so onimu a Awurade ya hwe ahwehwe bo ye ho ya so te sa ahwehwe bo ya hwehwe bia ye Awurade uhwemu no ona ahwe no Yesu hwe ma me na me nti ekoyi ono na hwe ma ote ye me bi dia wo di sie mo me abi mi tira wo di sie na me uni ma so ya be ye chesa ma nsa tira hwe ti ya na mu ka me cha wa ye se mi gina na ote ya wo so fo wa cha wa ne so ye nyina panyini asa na bi o kan so wo tentemu nyina asa wa nsa tira wo be dai o ba shi onyenya kokon menyenya kokon go bia ni wa wate se yese dodo a agi emos wona agi akwase ewu agi ni dindi ye mati bi da ya mu fani agoro mo de mu atoto asofo so ne nsole so mu doje wo ye bone doje mu nsofo awo sofo no suni do so ye no kokon obi akwase de obeye de Awurade pɛ no ama so ba fa na ya dai akofie mo de timoni e timfa no oje ye demonic spirit oba mo ye paifo Jezebel won tiase eden ye boni di ye ba se tra se honhom na etini mu no na ese ye adwuma wo nsole je se na wo TV so nsole na English church ni na they are all polluted and possessed so for the preaching kama be ni pa na be ba ba show my appearance no wase sa church no mu ogidie omu odo omu oboaseto nanso nasa efase omu ya do ye mu ye good obe preach kama omu ti Yesu di ba appearance ne kwa do mu ko mun sem bi mun kan Revelation chapter 2 verse 8 what a kind of fast enye no kra na me be kire o se tiatira moma na tiatira safo bo fo ntwe koma ne se na Yakobon ba na ne ti so da kama na na ti se ya wa fefe ne se me no nyuma ne oto ene odide no so no wa se to ne se onyuma di a ti ne se ye di kan that's one wasem so mo ba Isabel out no so odi fo no kwan se won church no na da se why dey o ma ho kwan se o ba bi a ye friend se Isabel mo te so bi atu bedi Jezebel da usluku wa ba ne kwan se on church teachings yes na ona da me nkoa no ona da enen so be bebre nka se wan ka te so anya hwe wo mu ka se sa ne mane anya hwe ka spirit of Jezebel Jezebel spirit and oba no second Kings 9 verse 30 9:28 na chire mu se na oguro abayiguro kuri ka 28:22 na asa number 30 no kan 22 na 28 2 Kings 9 verse 22 what say na yewu mu yewu no ka say yewu asubia na no say asubia ne dey say na Isabel ejama amo ne dia ejama amo ene ne dia na bayi kuro bebre records wo yi ha mati na bayi kuro ne dey ejama mo bebre ko so ti say ba ni eni die oni ahoto ni pani na nti ti say wo ye Awurade na enso Abraham na bayi kuro ene ne dwama mo ko so yi na ko verse 30 no verse 30 ene yehu ba Israel na bra yehu ba Israel Isabel tiye no Jezebel tiye no okay can anyone to break o ya dai okay can anyone to break it is better to he do make us na ya sa ka se wo di mi ni ma ya se ya nkata so wo ya ma sa nkata so a o ka so ko di obi de be kata ari so we gina sa wo so e
Saudi no sen kata so si obi de kata ade. The rain get us on the free. 2 Kings 9:30. The Jehu went to Jezreel. When Isabel heard about it, she put on eye makeup. Eye what? Makeup. What? And the home. What? Eye makeup. Other person because he painted his face. He painted her face. Or the kind of was the same thing. I was for I am money. And now the papa jump up. When the papa being told my name down, so that not every year for the next tea. I'm a new grand so very over the same. And then what teaching some day. But me see ya, me dinner na me think say as you instruct the church. Still, the appearance is very bad. Still, the appearance and so that you said that you know. You said that you know. I won't say in front of you. Because God is justice. He's faithful. He's kind. He's gentle. The nice spirit of gentle and calm. Gentle. God is gentle. Until was in your word began as it is in the world. Heaven, one place of order. A year you may be a quality uncle, and penny 440 uncle, 2040 uncle, above 40 uncle. The order with the bullies in your own that form flat. No move. By a young man, 1 9, your bell at Fiam 1 9. It's wedding day. Wedding day now. Obi over 7 years already. Now a fool that home. Now trouble is one thing at Tias and down our home when we no difference. No difference. Into your spirit. A tear. Bible never can say any bread, a dear ben, Abosonsom for Benampa. Jezebel, you liberate. At the end, and the or Timber. Jezebel, you come for Safari connection. Say that's what be a bay for baby, a papa. Near so good a bay grow. Tiana bay grow best at you, a bay grow chassis in your neck. Near but if we could only upon once a month, I don't want to saw Koya, a radical Shillian. It's not just before, to say time won't be run, and what the introduce that at the NP out. To the very day, trousers starting, time makeup starting, a tradition starting, a sharp before the starting. To Israel, and 20 bedin, that they see there. Yan 2 days bedin ja e be sime ame no kase ti ma so dinya honam ti tita wa sa wo ko ai ba dia mo mati we no ko he ma e ma ke se pia wa o ma de ga so de da wa isabele fo na de o mu na ti aso a ka o be ja de wo ye o mu na ma de ko mu nsem bi o mu da ba so ni to mu dress no wa twe free no na ni mu no o he sa adeja no de yere o fa de hwi a wo na wo di eti ni sa ni wo ko mu nsem bi dia na wo pe dia na wo pe ani a kita me ho so ta so na wo ta ho ka e ti ta ho mu die bo no odi a bonfire ni yi bu nsam dia mu kire ka ho fa life ni agro sa bonfire ni yi bu nsam dia mu kire se le sitie imie wani ni hu ade kro ai fa bu nsam dia ka be jai sa ni ma na kra awo ye ka be jai ye wa kwa so ko da hu se ye boa ne ye da da nti ma wo mema obia ha ne wuyi hwa wa kwa yi hwa nanti ni hwa kasa yi hwa ntade se wuyi ni nyina e kaunto se mo koto ade a mo hwa hwa ade ni ti nyina
kotoko kuna ade na tua so na wewe abeto oto ma yere ne asense ne fa wo beje